sanyo NYANSAPO when in now Mr. Sanyo NYANSAPO son the bajimba Mama sha free eye Awukudae anase eda kan se kuda paku sen ene sitie se na be ma ya hwefo ehu se Awukudae anase kuda paku enho asem te se me da wase se Asante amamre no ya ayira nchirema no obi kura ho na akoka kuda paku ya wonte ase Awukudae impo nye nipa nyina nanim na me akwafa nsa abosom sem ne eniyema bi a enye nanso nya niyema a enye na nanom yewe nyina de bo ye man ho bai e ma Asante man ekọ anim enti na dai me pese etiefo ene ahwefo nyina edi ani fam yese wode waso tie na ado ani fam enye yani han nwen yaso na yemfantie Asante asem Awukudae no eye dapon ema Asante man ye nananom etena asehehye wo man no emra yesi amamere ye hehye ya amamere no eye da edimu ena akwasidae soso eno nso ye ahote eda ene fofie no eye da ye di siesie ye ho ede twen akwasidae enti Awukudae ni mu nsam ne se kane no Awukudae kura de eduru ho ayesi damu asi obia enko baabia obia yedi yenko afuom se Awukudae ni beduru ho a se nsuye na abekọ a ubekọ wunsuye se de be ya ade echi a wunsi be ye obi bia benada se de ade echi wukuada a onko baabia wukuada no demu asi a kire se Asante saa bra no ne nananom hia adwendwene yensem a emu oduro paa ho yensese obi firi baabia betibie kane no ye kasa mpaninsem a nananom mpanimfo ene tenase ene ayenhyehyeye ni akire afoforo soso a ye ba akire mpanyin no se mpanyin ni suo ti mpanimpa no de wo mu no asua no saa dai ene wo mu soso ede ebe kire wo mu so aye saa ba akire no hyehyɛ se Asante amamre ye wa ahenie ena ahenie num ye wo chiame ye wo bonkom hene ye wo nifa hene ye wo kontre hene ene ye wo jaase hene na chese wo mu akire mu akwamu hene sana hene wo mu akire wo ni nyina ame ye hunu wo bia de wo ye na dwuma wo ya konwa no so se wo ye jaase asede a wo ye eno ene ye kire na wo a wo be di saa akonwa no so no ya kire wo wanamontuo ya se akonwa se bench fan sa akonwa tene won tena so ena so ya abrante a won tonte se aguro bi ne wo ho ne ebo mrani bi a so be di akonwa ni bi a ye sa bre za da no ye kire wo wo ne ma so ya abrante ne se bi a obedi udi akonwa mani ya ni me bi wo a wo ya enye ye agudi bi wo ma ofefo odi a wontimi nko ni bi sa bre no ye nifre so wi wo bi a udi akonwa a wo nifre woni ayensi nse woni obi ni ayensi ene mpanin se wochiame wo pata abontentokwa a wobuyada wuti yowie a entumi ka nkoho koho se die ne yeyi oye panyini enti wo nkoho ni ya kire wo saa ne yema nyina tini na ya na Awukudae no na nananom di hia Awukudae no yesi amani amani ewie yesi enade demu asi ya amamre ni amani ye saa wo se eda wukuada eye na awotwe nsinfini so what ase na awotwe no ensinfini ni wukuada
say wo sha ase a say ya wada ifiara memenda kwasiara edwoada ebranda so the start ifiara ifiara memenda kwasiara me yensa wo ho edwoada ebranda ya wada so hye ho na kese wukuyada no eye nani mfimfini edani nyina no ne yemfimfini enti no ne yesi damu esi edani nyina mu ya no esi ha enti obi a mfa nko baabia yedi sua amamre man no mra ye ka amamra ase ye no wo man ne mra yedi tete ye nkwala emrantie ye braw said ye be ya ade bi wo ho a wo nko ho ene mabaawa enso saa ade bi wo ho a wo nko ho e hai ni ye kire wo se enkofu obi ye so di akonwa ne ye yi a enkofu obi ye bone krono ene se subamboni bia ade bi beti bi dem ne kekaya ba wudi hu bia emfa ho nko enti se damu ni sia enu ni kuwi da pa ekuyo no na mi se we se eduru so se nananom ya amamre ne amane se anopa no nananom koya amamre enu nti na me cho se damu nasi wo bie mpie je se nananom ekoyem konwa so ni kane ana abosom wo no se konfo a wo kɔ no bosom so nananom so koyem konwa so akoye enyankum mefa nse amamre yakwaye amamre egunsa se wodwa na ebeku na ekum nwan ni nkosua de ade eno no ye de bo man no ho ban be kanche di kurumu ni nyina se santeman a ye de santeman nyina ahyem abompaye esi ye yi apaye tinana no yi apaye ni wi a na afei animu atitire no aduane a yebeye nkonwa aduane efie ho na kire se obia de bi akana no afa na ne yebetu ye nkoda afo e de ya hye amamra nu amemu aye du na wahun se wo ye santini ba asante amamra ni a kire se Awukudae no ene saa niema ye asese nkofo ya da ne se ya abosom sem eye bone no se nananom de ye niema pa nkasa niema papa na boa wo man no enu nti ene ne kane no emrante ne maba wa nyina wo bia wa aso wo bia wa ani wo bia ni wo de edadi tiri mo yeso de bone bra be cho se wo ya abrante wunuru se wo wade a tena wo ho ase mpepere wo ho enkofo wo ba enkofa asudie bi emeto wo ho so ene wo ba so wo wunuru se wo wade yenyi wo bradie enworo wunyi wo nkyere wo so nkogoro me magoro se wo kogoro me magoro na so kofa empra wanyin se bia ye wuchiri bra tete ho no yesi ye be ye wuchiri bra enti se achiri bra no wo be makora wo no wo ba na nyemoye no wo mi enu nyina na ye mu chiri bra no ye dimu be si abonten ama obi a behwe mo awie mu tire ho ye be peda ne akọ enu enti ye bi ade kane no na mi wo kurobi so mi kurum yaachi eduru abrada da pa na ade be che na Awukudae bati se ahomache no ti se ye sintwene so yesi atumpan so yesi atum ene wonti biem nana mammusa wo ya hemfo no amamre ne amane no wo mo re na afi ana se sebiem so sua no mu nsua no mabedi akonya nti ama sisi saa ne ma ne nyina ira ene wonti ba bia se ebeduru Awukudae na homache yesi atumpan so ba bia ka ne tese ne kura bi kura sanya Awukudae na to yesi atumpan so a bibisi a enti obi ahye ba bia no wo ba se no wo bu kwa afuo mu no se yete se yesi atumpan so pe obi a beba fi se bibi asifie nanso ne yente atumpan no kura minim se ahemfie no ebi wo ho dia atumpan no kura ne yehunu mpo ana na mbe bi sa se sabi ya hemfo no sua no mu nsua ana se ene no ewiase na sa kodu ba bia ama ye de na gu honom ya henie no kura se free ye nananom atete
ahini num fa be foforo ne sei ya ahini aka kakra bi nanke akoda na brofo de ohu me ka se biribi ahinsie na otimfo otrase a obe kansem wa trase ne mpanyimfo nyina trase awie krachi baaya o se krata no kra asem ne wo mu ni wirafi wagya no ho wo ne krata no eho no otimfo kasae na se tutu ya wa kasae se mohu kane no na nananum de atia me ene di asem ene di ahene enne ya twiri nyina gu ni akofa akrachefo ne nkrata ene ye hunu amane na se tia me betena hwe na asem ne da nanim ene wo be yi atomanim a ebe da waka se wagya no fie ene ye de aya akrachesem ene se ebo wo mayi o nti nana adaro ma se de me bisa se ya hemfu se de be se nakakra ni opemso odi nimfie duonu mienu afedida no na ni brekan ya se enkonwa o mo se wo mu die akrachesem ene wo mu a ebi kura eza makachesem ya dinti o mehu na odi sika ni akrachesem ba baji waje awie no wonim se asasi waton ko sa da na men pafoforo ma yese wo hene si na ni abre se wa obeye sa de no na be ba nanim no o se wo no wo sa wo hene no ba nanim a me kai ada wo ji achemfo kwa me akwawu a anasafo hene wo ji na konwa no o ka kire nse wo si madamfo no nti wo ya de na me kapra wuntie mini ni adamfo mini adamfo madamfo ani sikadwa nti se wo si oyi wo hene oye kokobo na anu ya na ode ma na hemfo atwa ne ho asia se wo a wunim na obeto asase ama obi se beduru nanim a obesole pagya ne ho wo saa niam na ekoso na me yensa mra se de wa ma yehu se Awukudae no se eda weni wo mu no sima kakra bi fa futu kakra ma ya hemfo asese o mo so saa de no so se eno na nma no nda so se wetimfo kan se kane na nanano de akia me ne di ahene enne ya dane ama akrachefo ena aye nkrata asem ena ebo wo meyi na empanyimfo se wiwire fi na wo sa akofa yenchi ena ihemfo no aya ba no afutu ya me wa me de be ma wo mu an se wo betena akonwa so a wunnim mpanin sem kura mia wani ne pe obi na won kira wo mpanin sem abakosem de wudidi akonwa eyeyie akonwa nye krachesem ena enya ahoprapra ena enya apobo ene adufurupe enya mfumunie ewa akonwade ho ena asema da ho so ne se ena so wahine bi wo ho na akonwa bi hwe na se a akonwa no to a wo hwehwe de wo no wo si wodie wo hwehwe akonwa no ni wira so obi wo sika so oye krache so oye na damfo no atoma akonwa no de ama no wo betena so a wonnim ama mere bia minnim wahine bi minti bi mo kure ni din mo ni din obedi akonwa wie sei twan ne wo fa na yire ne ho pre ya aduedue ya nya wo mu akonwa na ode ne wo fa asi isi so wo tena so wie ye no wanya hwe wo abusua no mu ana kuru mu hemfudi bi se de ye kan wo kwa asole enu nti eduru ade no ne ebi wo munsa na se wunim se yesi ya ni akorokoro nka ye mfana ya ne ye wunim se wu nkogu nsa akonwa no a wo kwatena so no ye gu nsa na akopede ho enu ne ye de aya abesi se wo abetu ensu a ye nom no ye kototo nso awu debi nsu a enyum nam ye ntumu nso sa enti no se wuntime nwede a emfa wo senche enam a wonwie no ye mfe ye senche enye wadwene sa akonwa de obeba abedi na ho amamre de wonye eno na ese wo meyi right abusua wo hwe NYANSAPO TV ene okofo poma ama yehu Awukudae ye kan kuda pa ku se ene pa ne wom ena na nanom de ye niema de boa ema mranti a afi no mu siso a wa odi akonwa ne bieyeye
yeti ha ene ohun ya ehofade ya deti ho ya ene me mefre sika na Asante de ne ntiama ye hofade me mefre sika kenta nana nso afira kuntunkuni no ni nyina ne se ye me wohu se ye fira saa kentei ebra sebie son ye wani giemu a titiriw pa ne akwaside na ya yete fira saa kentei ni fufu de kokosom na ye wo Awukudae nso a ye sanso kuntunkuni ade kuntunkuni de wo ho ya no de duru a kuntunkuni ko a ene frenti ye mo wohu se amamre ne amane na ye kire wo no ye mo wohu se ye ho fade kra no saa de ya ye di ye duru a ye kire ni atade bia na ye hye de ko ba bia ye wontoma bi wo a wo fira a ne mpabo a sese wo hye kra wo hu se wo wura hemfe bi etimi kire wudua ye wo de bi wo ho no ma Asante amamrem Asante mem ha ye ntoma bi wo ha ye mfira emfa nkwa ahemfie ni nyina no ene ni nyina ya to agu enana me hu se kane no Awukudae nanano mu hia de boa ama yetimi de hwehwe saa ne ma we nyina boa ye na amafo ne mrante na omo ba na omo ba be simpanyi na se de be ya mpanyi nso kwa omo so bitima ba beto aso ye de Awukudae ehun komoyi ebesi ya na ene na ahome so na bresem ye be san so mo hu fofie eno so de ne de ne kom ni wi a ya san so de akoside ato aso ye twa ye ho abasisi ya Yansapwe when in now, Mr. Sanyo.